person be ka busua kese ho a me pa cho ya bomode an subscribe my o subscribe a adoma bi ho nom na womia so womia sa adoma no so be je kro na che se oba be ka busua no ho enti bra no be ya de video bi atum a won sa be ka ntentem na fei wo so wadi kan aye first to watch na fei wo share videos ho na like page na man so ene ebeje pa wo problem a tumire ka fa bra fie ne enyama ho awrade adom ebe ya ma na yie na onya nyankopon ho adanse afei ukọ TikTok nso a TikTok ekuta 2 accounts TikTok no ba ko esikadwa nyamekese official na ba ko nso esikadwa nyamekese 1 adanse egu bebre adanse egu wona ya bo ndua ma awrade afa yeso adane dua memeda bia meka cho se meye difo a memedifo ye no enye Bible school asem meye difo a mekuta tumi ankasa enti memesim ye sunsum nipa na so ye tumi adwuma wate ase enti nsem a meka no enye de nipa atworo meka odoma nkoma nsem enti yabɔ nkrofo dua me adane wona ya pa adwuma ma wa ma omoye enye sem bi ya mea na mabi adwuma da bi de woni adwuma ye na adwuma abɔ no na wote fie no onya aduane kora nie na awrade afa me so aboa na ma onya adwuma ye na won so de anwonyam ma awrade ne nyina bi wo ho wate ase wo pa adanse a eye bebre enti wo kɔ YouTube no so asikadwa nyamekase TV no adanse ho sa na akɔ TikTok nso a adanse ho enti bibia wo pɛ bia no ewo everlasting power palace mu enti tumirika na bra na awrade mfe so mu wa enti wo kɔ TikTok won mu ya bomode aso be follow yen wo follow yen wi a no like page no wa share videos ho na fe won so ba be ka busua no wo problem a tumirika bra fie ne anyama wo ni problem so na so obi wo problem na se wo te ne nka kamfodifo skadwa ema no na fa number e fa ma se nipa no na ontumirika no omra bi 0553 011 926 awrade be fam so ayo kese na obi a obekire obi kwan amwo nso anya nkwa ewo awrade die mu no awrade nso twere odi won kwa gomam na fo san so bo abaso enti ye de awrade be bo abaso dan so be ye de awrade ebetan wo awrade nsirawo awrade nya okese medase ye da si bebre odo fo difo sikeja na wo tse ne nka no ye bre no eko bebre ye nra ya de sien no apo adaroma enwumre asentira eda epono so aye ba be bobo hu ni apensem mu no ya to din say the hidden treasures apo adaroma me pese me busa say ye ka say hidden treasures a eye ejapade a ehinta me be wi asi ade ba kwa menim ni say ye ka ejapade a ehinta ejapade eye ade a obi apre enya ene ye ka ne say oye waye ejapade apo adaroma me pese me busa say due to this question no say ye toka na say ye sidan a ye mfansi ana ene kire say ya ye ejapade na me pa cho medase question we me den na obi a wo pe bra body obeto no bo ase no watie me yie da bia ana meka se me meka sa kire badwemma me ba ma wona wonani abre so mpe so mbo bra wo mo mpe so mu hu de enti omba asase we so sa afọ na mba ma won me ba ma wona oye serious wona wonye serious ma ama won da bia meka se bisa na de nyame peso oje ne nkwa no oboa no obehu me obefa me number obefre me odimirika beba aba be hwe ne hyebrem de nyame mpeso oje ne nkwa na nyame abọ na sesa ne se nipa me hokora be ne hi ode ne TV kura to channel we a quickly no obeyi afri ho what you say nemo de nyame peso oje ne nkwa no dan ne dan nyina obetie me no tie me nso wonye tiefo kwa obe tiefo no otu ho anamo na awrade afam so aboa no na na se kasa hidden treasures a eya japade ahinta nana so obi si dan a edan yensi mfa ensie ena obi toka yensi yen toka nso mfa ensie wo sika se de o de be ko bank ade a obi di nani hono no enya hinta de bio ye wade ahinta ye woni pada se no mfo ni hono je so hwe papa no ne de ade medase nana nyankopon ba ade nyina no ye wade bi wo hia nyankopon pa ade the most important thing na woni pada se ni nya bi a ema na kaka be nsam sɔre ema ne be yi obi ema ne ye nipa ema ye bu no nana hwe so kofie bi mu wo ye ma pefo na kobi efie bi mu na okuta ska nana wo hu ofese de ana wo otan se de yi ya jeje wo so obi hu otan ba ne botom ofe nana osifie a ubon se so oba na okohwe no a oba ne papa kura mpo etu chama no oba ne papa dimrika ono atumrika ko hwe oba no e de bre no wo he ye ntambra na asomasi aba nana otie de metre ye ntambra he fa na wo che miwura me pa cha otrase
Said the Bessia Hoa, Sika wo a ye hunu wa ho otan. Na na sika wo ho a sika na ma ho fe o. Hwa wani mo otan ba botom ofa na na e reflect ba body nyina. Pati ase. Na sa ho ofe na oni kapra. Unya sifi e bisa se wo be kwa time bai. Ya mu akonwa. Pati ase. Aho ofe ya nwe. Sika enti me catch ose na na da bia me betra me catch ose sika ne kwa ware. Sika wa hintasem. Sika ewa hintasem ti so obi pese obobra na onya sika ne bia bra me nkire okwan nana meka no korate o se sikanya ewo akwankyere sikanya nana enye ize na papa obi a na betimi enya sika ne bia na nana nyu obi a na betimi enya sika ne bia sika pe badwemma enante sabe manu sesimu na so sika mpegimi fo nante sika wo ye ohene ento obi a na dwemma bie wotime na nante nana otimasi enti yakada hidden treasures a ebi na me boso yi nana onyankopon bo ade nyina wo why ni nyina anim so obi ahunu bi but gold eshefom distance from earth to baby a gold she nana enye easy just how bre ansa no wanya nana diamond yenya na kwa bauxite yenya na kwa manganese yenya na kwa petrol yenya na kwa enti saa nyama we nyina the hidden treasures a onyankopon te so to meet gold so enti na meme nyankopon according to Zechariah chapter 2 verse 8 was sika ne dwetɛ nyina yɛ den ayamedia what you say sika ne dwetɛ yɛ awurade dia enti onipa bi a pɛsɛ onya sika bi ya no wamfa ho amata awurade wo wonya bi nne wonya bi kyerɛ papa darama eniema wabobɔ so nyina kwan bɛ nso ne yakɔyɛ nipa e bɛ fa so a ebenya bi na na meda ase so obi pɛsɛ onya saa niema we bi yɛ mfie ne ka mpɛ efisɛ hwɛ o onyankopon darate nipa me yɛ twerɛ bible wɔtwerɛ bible ne nyina wi obie bible ne mfimfini Matthew 7:7 wɔka asɛm bi wɔ hɔ wɔse bisa hwehwɛ wɔse bisa hwehwɛ ne bom ensam yensa na wɔka he what you say enti de obisa no bible say de ma no de ɔhwehwɛ no ohunu na de obom no so yɛ dai ye hine no adenti no onyankopɔn yɛ nneɛma nyina awie no wɔde ade bi ahinta nyame de bibia hinta nipa what you say ya wɔse de nani abere hwehwɛ enti wani mmere ya wontimi hunu nyame akwan ti na nye nipa nyina na betimi anya bie na wɔn no betimi anya saa japade ne bie wɔn na wɔnani abere ɛna betimi anya bie na na what you say na me person na me katie nipa sɛ onyankopɔn te asefo no wɔn nko na betimi amu ajapade ahinta ne bie nana ya no nipa bi tena se ye obonsam ɛna ade bi ahinta ye bɔne ɛna ade bi wosumu ye bɔne me person na me bie nipa dwenem me kasa based on bible me the bible no disprove wadwene ya akeki wo tirim no ma memfa bible no and disprove na menya dai me di code bible no nkyerɛw na me ma hunu say there is no satan there is no god papa due to the okay na say bible crack code da so hey nana mobile phone be na code na so ebia code da so me mobile phone kura me say ɛda hɔ na akɔfa wouldn't me code enti wo be da no what me operate phone no ntimi mo rep just a one kasa just a me bie code no ma what you say na me code no ma wo obi fra obetimi apeke ba na one kasa wontimi mmongura phone no mu enyusu phone no what you say enti bible no ebi nim fa ya kenkan ne say graphic what you say obi nso bie bible no ohunu de ewom enti ansa na betimi ate nyame ase no you need to decode the bible verses anyesa wo hunu mu da nana onyankopon woyɛ ba akopɛ nanso woyɛ positive and negative so as human being onipa bi nso yɛ positive and negative nana hwɛ ade meti yan mensa we nifa we say ebenkum ana meboa ne mienu nyina afa nhyɛ pɛ nanso obi a on adwuma yɛ same kɔte afi so a sabi o wudidi afa kyɛ me mensa benkum ona yɛ champion hɔ ona yɛ boys SP hɔ mensa ni fan wono wanya adwuma papa bi a hɔ what you say nanso a supporter ema mensa benkum saa na me bed didi pono ho a mensa ni fan so na boys SP what you say se ekoya ane so asabi o ensa benkum nka enhia se nka de beba fie ana de beba tra table ho efisa ye de ya atantane nko a what you say ani ade nsa ni fan so ya eniema ese ne fata
na na otie me ye nanso ne mienu nyina me hu so obi akote afiso sabio ne nsa ate sabie ete sabie we watwa ne nsa na to atwene wate ase sabie no ade a yempe ade a yekoto atwene nanso se ekote sabie a nifa we nu a enko no ye kora no de na koya de pa no won wo sansuo wo de abuwe so enti onipa bi a positive and negative nana so onipa bufu a me pa cho ya de pa no ya de bone obu anfo betimi adome obi Debbie. enti onyame papa wonimu bone wonimu onyame sade ositie ni bible so onyankopon bo onipa oni suban ne nseso ti sade ye nipa yete no saa no odoma nkoma so yedan otie nana nyame ne nsa nifa so no papa ne nsa benkum so bone saa no onipa bia nso tie wate ase nana wonim say across the whole world well maybe when we are bia you see 24 hours in a day anameboa 24 hours in a day entity nyankopon the good side no wa ye adwuma 12 hours the bad side nso ye dan enso ye adwuma 12 hours what you say enti onyankopon the good side ni good side no high light and the bad side no so ye dan dark what you say enti onyankopon he is total darkness enti da bia meka se color black is power black is precious than any other color. The entire baby for a dear who to from on the baby nibia or dear wompe. A dear baby who be anye. Maybe quite baby say and some American. Nana, a son's American trinity. Obeka some Ukrasini. Sebroni kotun some American ya. No one can treat what the brofoka. Nana ya babo yan sama mabronino at a memedy. Adentera, Mimi Ukrasini. If he's a country, me come ya mekasa. And a dear baby will be a wompe. What you say? Shama menka se mincho se. Se me pesa me dani bronia. Nana, mame just 3 months. Umi ya me broni direct. And then ni pati me kwa numa dro. Na a polish no. No I ofri tuntum no aba be kokko. Bisa se, broni betimi adani tuntum ana. Bible so was bo betimi asache na redia nwunwuna no. Na sabio ahwea wo beda dani kusie. Ana kusie beda dani se abuo kusie pese odane ahwe a empani bu besa ne dua ye dai etu ya no to what you say enti black is powerful than any other color in this world na na tie me ye enti ye nhwa de bi se obi pese onya hidden treasures e bi onya sa japade we bi a yeso de ho bo awurade na eno so ne ye kire kwa no a obi ti we bi a eda bi do ache de mfiri nyame eya bonsam na na mamenka asemi nche ho na ni bonsam ye nko to Bible Genesis chapter 1 verse 2 mepe Genesis 1:2 no nko a enti yan hwa de bi verse 2 nana kwai na asase ye basabasa ne wose na asase ye de yan basabasa ne hunu na asase ye basabasa ne hunu that means asase no na bibia ni ho na asase ne basabasa ene hunu wose hunu ne kire se bibia ni asase no so yan hwa de bi na esum e wo bunu na ede yan na esum wo bunu nani that means esum no wo hodada what you say esum no edai wo hodada nana eno nko na mepe esum no ukuta Bible assign esum na se mame me pesa me che o say God is total darkness nana esum ni munna ehan ni yadai epie free bae onyame yesum what you say onyame oyesum nanso ni munna ehan ni yadai ewo nana otie me ye nyame opeso ohu nanim onyame ano obem wo hunu onpeso ohunu a oma wo hunu enu nti na du anopa na wabo awia kese de asisoro what you say na awia na sran just 12 hours what you say enti another 12 hours no enu ye total darkness enti awia no opie free henfa na eba opie free esum mu sese ade asan na obi nkwohwe wiem me pato awia na henfa na wakwakote awia na kowura esum mu what you say enti esum no osupersede the light ya na Christopher bi ta aka se ede na esum ne ha woyo mete Christo ni okasa ase na me hu ne se na adwene te se akora ye nya nwo no Christo ni bi obekasa ase mo na me ka cho se adwene dantim no eye ketuwa bi te se ntete adwene me ka no kora kire wo woni adwene ena nyame na wo so osum woni nyame no woni no enti me kire nyame enti nana yanko 1 Timothy chapter 6 verse number 16 and also me pe no nko a verse 16
Kwai. Ose di ono nko woda nkwa See assembly you. Onyankopon oyesum. According to Genesis chapter 1 verse 2 no. Wose no oyesum. Enti bra asase ne sakasaka ne hunu. Na bribia living creature bia ni ho no. Na onyankopon ho dada. What you say? Onyame ono ani sum no. Ena ne mu according to Genesis 1:3 was let there be light and there was what? And he created the darkness, but he formed the light. What you say? Darkness no oh boy, but a hand the offer say nya day. Emra ya mo han a hand wo yifu ono ankasa ne mu. Na not ye ne ye. Enti First Timothy say Onyankopon so ye dan. Di ono nko woda nkwa a owo nim. Onyankopon kwa na woda nkwa owo nim. Ma betra be message bi say sunsum mu spirit nya dan wo wu. Ebinum so say spirit ye dan wo wu. Nana First Timothy me na me tro ye. Wo se di ono nkwa woda nkwa. A owo nim. Ya owo nya dan animu. That means Onyankopon wo wu. What forever. As whether you like it or not. Wo forever. Onipa bewu. Wo ye immortal. Onipa immortal being. Onyankopon ye immortal. Wo wu. Enti do ono nko woda nkwa a owu nya dan animu yankwai. Ote han a obi nya ho kwan mu. What dey yi? Han a obi nya. Onyankopon te han a obi nya ho kwan. That means wontimi nyine wani nhwe Onyankopon ma ne nya yi. What you say? Na edru daytime a. Onipa be na owia so obetimi apagya nani, agye nani ahwe awia just 2 minutes. Oni so be ya bisibisi. Onso ahwe awia even kani akura light. Onso ahwe light ne kakra bi a, no ani so ayo otum. Ade enti no ani so yo otum. Bibini hwa na ne ye ne tum. Broni ko hwa the same tum no a. Tuntum no anahwan. That is the God of creator himself. What you say? Enti wono what dan kwa onipa benyi ho kwan so odon ani ehwe no. What you say? What total darkness. Nana mama improve Bible nche nipa. Okay. Yanko First Kings chapter 8 verse 12. Me din komoba. O person nya the hidden treasures no a. This all the homa sa nyame a me bo ne din. Wo kwete sa nyame wa wonya sa treasures ni big da. Enti na nipa bebre ti me ko galamsey site. Wose me ko to galamsey me ko to gold. Wo be ya ono nko wonya big da. Obi ko ya ba bia ko ya se honye no. E ho nso obi be ko akofa ne nhira wo ho. Ade enti ade bia me de China for ka asem. Me se China for ya sa se yete so yi. Enye omu nananom na ade ma won. Ye nananom na ebre omogya ani agi asase to ho ma ye ne o. Ye ni ara ya asase ni eya abo denden ma ye. Moja nananom hwie Shiegu nyade to. moja nananom hwiegu nyade to ho ma ye. Si ebe ye bi ato so. I'm telling you say empani sa nyom sa sika ye de ayi emoja. Sika emoja o menua. Sika wa kwan na sika ne kwan ware. Wo pese onya sika me pa cho sika ya ntena da mu nya sika. Obi ka cho say nyame hia na me onipa ye odefo no kre. Na obi say obra dwuma de emfa benya dan. Me pa cho sori ya ya ada. Enkwa dwuma. E di ntina akope ukwa dwuma. Ukwa akwa dan. Nyame hia na me onipa ye odefo nto sori ya ya ada. Na hwe so obenya ajapade ne bia. Obi bre ne mogya ne obi sori ahomache. Obi nam ekwowe ne shebre tira kwai. Odifo skadwate yi. Obi fa me number frɛ me sesi yi. Ebisa se wa pa hefa na awo. Ma kyerɛ mu sɛ me wokuma se so kɔba petuda. Kwasi ada me ya sori. Enti onipa da sani mu na me awurade mie mani. Na me hwɛ ne shebrem. Enka de ha no. De enti oba asase so me nka nkyerɛ no. Na me awurade mfa me so ma na kwankyerɛ. Ne ma ne breakthrough. Wo so sori a wada. Wo sori ase hwi ni ho. Hwi ni ho. Tena se yi. Wo de hwi ni ho ya te ase. Do ajetum se bibi wo ho no. Wo mra me nkyɛn. My number is 0453 011 926. Me din wo di force ke bia sika wura. Bra me nkyɛn na awurade mfa me so nkyerɛ kwa no wate. The voice of the moment. Me nua, tumrika na bra. Me ka cho se ba bia ni ho no mo a. Ewo ahweagu a esikyire bepa oda. Enti me nua wokɔ so ba from nyame ye nyame. Odi force ke bia awurade asra me awie bre yi. Wa mama kwanya se me magye enipa. Wɔn obonsama ho ɔso. Wɔn obonsama hyɛ wɔn ani ayi a. Wɔn ya ju wɔn ajapade abɔso. Wɔn ya de owu apakan asoa wɔn. Wɔn ya de nkomia tototo so. Awurade asoma me sɛ mmara me yi saafo no. Efiri ɔsayem. Wɔn a yare da wɔn so awurade asoma me sɛ mmesa wɔ yare.
enti me nua se problem bi da so na wo hunu wakwan message ja tinyia no na ja ansam e ka manante makoba bia sa no mu nyina te meka che o se enu a nsuo fo aba enu ntia se na wonum nsuo nsuo fo oba no wokọ so ba fom enskom de wo a obenu se nsuo ni bi enti nkasa mekwa anya yi obi an masa ti asese konfo no chi dansi we yesi ma yarefo na so nyu obi an nya yaresa wo konfo no chi obi timi yare ne yadna koto konfo no chi ye beye na dura ya wonya yaresa ye yiri fi okọ clinic anu akọ yaresa what you say obi an master ti abrabo na se abrabo hinta semo minua me di no odi foskeja tumrika ne bra me nche wo nkwa asori papa bi a me se tumrika ne bra me ma so anya bible school asori o me de tumi na ye adwuma me ti tumi so wo ba ya konwa me te so okoro tu sempa wo wura ma so dem o ye ma nhwe a na wo so we brave wo be ma what you say akonwa me te so okoro che se bibi wo wiase I'm telling you minua me dia me se niama wo me wo ja wo me ho nti minua me se bra menim di America ampani bu bese ni friendly esi obeto boa ball na na ya dai esi bibi so meni bibi a menti metera nka nkyere wo meka odifu a currently awurade tumi apie no so a odifu skadwa meni size meka kyere wo me dia me kura tumi meka sasa de me wotumi meka sasa atwerefo de no me dia nya defe what you say me nkotere bible school mo obi ntwetwe pimpinis e megyina nka say bible to say no do akyere bible no oni bible no nyame na opese okyere no oni nyame nana onyankopon yesum enti 1 Kings chapter 8 verse number 12 kenka twi na sa kenka abrofo no yehwa de eno na Solomon ka se erade de obi soro bible so ohiri Solomon si asodan ma erade wo wi no ka kire asofo no se monkobọ nwura asodan na monko emu adwuma na bible se bra asofo no ko wura dan mo na erusie ne edan mo yetum omo huru ba bia no omo sa demirika ko hene ne che se nana edan na ka se enkomo no ye ko ye no ewusie ni mo yetum ti ye huru ba bia Solomon he was a mystic man Solomon one on 72 divine entities eyadai enante ye ahoma kase 72 Solomon and a from nyina nana ya ne akase ya se woni pa bi ba wi so wonya ska che obi a sa nipa wasanso no nyansa che obi a sa nipa no ohuru nsika ohuru nyansa enya ska che obi a nana he was a black man Solomon kai Sons of Solomon chapter 1 verse 5 wase mo nhwe se me yetuntum awia hyehye me nana ho na te awia se enya Africa for enya ya ne a ti Solomon tere se no te awia na se what you say wo ye nipa tuntum awia na hye no Bible so na nya sika che nipa nyina at the same time Solomon nim dia ne nyansa na kura wo nipa bi anya bi da he was a black man na fe de ya dan ya se bibini mom na agimi ena broni abehunu nyansa broni besuya bibi firi ho wo nananom ena kire broni nyansa adan na wototo ho ase menua me de no odi foskadwa me se bra me nchen na awurade mfa me so nkire oniema yenti osunsuma kwai yamma divine directions yanti oso the way to ekwa ne bebie there are hidden treasures ejapade bi wonu mu a onipa wontimi fo ne kanya je so wo fesi sunsum nipa yama ho akwankyere ya to se say na ade na te menu ameka to se wote ya kire wo picture no fefefe da wo ba anya sa na te a different thing altogether come to me me na awurade abie mani wo bie maso wa kire me kwa me mfa so mfa mo nipa enti onua me ho me se usura woni usura wonya dai emetra na Bible say me catch you say quotation na mani padi yanka kum chacha wo skacha obi ya e wo Ghana ha na meboa wo catch you kum chacha say one for 10 minutes any quotation be 200 me catch you say 10 minutes na so no yi 200 ebu obeyi kura bro sa what you say quotation yie emfa ma akwankyere quotation yie emfa sika mma what you say akwankyere na de sika ba ma menka no kura nkyere enti awurade no wonie nana kenkai awurade de owi asisoro wo se Solomon say asofo no ka sa nana ye nhuru danum ade awuram Solomon bie na no wo se awurade nyankopon de awi asisoro nanso obetena sum kabi mu nanso obedai obetena esum onyankopon wote hen esum onyankopon se wo de awia kase asisoro nanso obetena esum kabi mu enti onyankopon wonte han mu Bible me na metwe me ya printing press nana kenkai abrofo no mame Then spake Solomon.
The Lord said that he The Lord said that he would he would dwell dwell in the thick darkness. in the thick darkness. And to him, Esum kebi. and to be to sum why they are. What you say? Nana, see, I said, someone said that be a Brony Quasi Abu Bibini. Brony draw Yamia, no, I fita, or a white man, and a white God. But what draw set or draw set, no, I am black. No, did you be a senator? No, they are babes in a momaso. No, tell Sandy Patuntum, we are boa. Yes, I am Brony Pass what and to a draw Satan, no, I am tuntum. Nana, Yanko Pony Satan, one pan any personal. Any pastor Satan. Nana, Sandy Pass Satan, dear, and you know who is Satan. Nyame obo no so na sase na na se nsuo muna na se tender dwudwamu a ya ti onyankopon na kase the voice of the Lord is like a tender. What you say? Nanso wenu nyina ni pansoro ya de kokoma bonsam ya de nyankopon ni banyam koma bonsam enti who is Satan? Nana onyame otisum mu esum no odi ne dwuma ena nipa se ya draw nyame a ana se ya draw bonsam o won ye ne black. Enti you are take a sumuno nana one why you and Satan no me na be message ka say Satan be any ho nyame ono ane Satan nyame ono ane bonsam nya na me ka kire mo enti nana me the Bible na kire wo was say the Lord said that he would dwell in the thick darkness tinana so be person nya japade a onfa na wo sa nyame no. What you say? Nyame tuntum no obi mfa no nya dai emmo sa nyame no wodo ho bo sa nyame na na akọ anim wan fa wo emmo sa nyame wonya bi da wonim nyame afai menua mese bramencha me number 0453 011926. If you want to get a hidden treasure ejapade ahinta no person nya bi a sa nyame amam a wo boa menua ya fie de kan mobra da bia me ka kira wo mese ya fie de kan mobra ya de sunsum na bobra entu bobra bi na nkoyi a mese bra awrade nchen na na hwe nyankopon ba haba bia wo wiase ba ade bia hia nyankopon bi o de police ye dai ejira ho na na ye wa haba bi wo wiase a ya de police ya dai ejira ho wokote sa haba na kuta wo a police ni bia hu oba dai obechewo sa haba no so eboa nipa sa haba no ye de ye duro haba ba ya friend say yen what the country mo friend say we Brofo. What you say? Nana, we, ubeti ati we, aba, anasa we ahabai, edi akotwa mo baby a principal group. Yebechu sesi ya. Nana sa we, enye no bi no mo de ebrufi. Enwa. Enu no mo de ye enu a, wo honam ye oya wo konom a, na ho wo sori a na ho edai, asisi wo so. Nanso enu ya prevent ni pasam wo nipa bi anya dai, enko ho. Chese sa ade bi a, ye de hinta bi a no, eye very powerful. Enti da bi ya me ka se obi ya na ye wo nsem ye ka ya se obi di yi a we wo mfa na yi di wo nyame mu wo ye okot ni wo ye freemason wo ye we mesi ade bi ani pa bebre kasete ya bi ya no sa ade no no kure bi ye dan ewom nana see kasete ya Satan ena nyankopon te Bible 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 wo say ade nyina mu papa oboni o ye fa se da ma wan Onu chedi am. enti se bonsam kokum nipa nyankopon se ye fa se da ma nyame Baifu kum nipa nyankopon te so no oje ayeye fa. What be that? One baifu no one Satan. Wonyi ni so no ane awrade. What you say? Enti na nai so be person ti me bobra ama na bra boko yi a won fa no mo awrade. Na awrade na hwan awrade what so mu. Onyankopon wono ani color black no. This is God. Nana hwe ade sanka bibini adwire yi a. Bibini ni broni ya wade bi wo wiem ya friend marine sa marine na broni ni bi enti bibini yare ya beka bibini na be wura ne system no mu na ekuno no na yare ya de ne ko wom dada what you say nana se broni tena ba bi awia bokase obewu bibini yetimi tena wiem ya sanso timi ko tena nsuom snow mu ozi ababrofo nyina agu ensuom enti omo ntimi tena wiem yan ya boya to awiem yan ye free wiase awia na se ya ka wiase a awia na sefo ene yan ba ya sent me to kwa kwotena broni krom Canada e honum ensuo nko a snow no to a snow timi bo bi te se de abone blow
and so be not da kin na mu wo kwaba wo nyare da so na be kum broni no bibini be fam wo kwaba ya wade bi e we system ya friend marrying broni ni bi ya de wo bie enti na nai ye ni wiasefo no ye ni efiri nyankopon nsam na na hwade bi continent bi ye ni wiase nyankopon hira so say African continent but a sense say ye nim de wo form for lack of knowledge my people perish ade ekura ye no ye ni nye ho de ye won ye mpe because of that ya de ne nkoa enti okay kan Lamentation chapter 5 was say ye na janema ye bone woni ho ye ne so won amumuyo what you say enen nkoa na edi ye so na na mame misa say ye say Solomon ba wi ase Solomon no eni petuntum wo benya sika bebre Solomon nya japade bebre nana Solomon wo ye ne yankase nana Solomon wuyi wo wuyi na japade no ye che ye no abibifo anya bi ti asam yo na mo bone ya Solomon ye ne de ye abibifo ye ne inherit bone what you say broni no enya ne nana ne Solomon no ye che japade enhira no ekodi kwasi broni nsem beta no me no a bone na de no me beba no ye dane ne nyina de egu abibifo so bone be de enya nkopon ya ti ase ya fum nyame na na hwe broni wu akoda aketo e wu akoda nga ni a register no ye betu ya neka from day 1 kwesi se akora no benya 80 years Solomon shira no akora na ye nyinsa na wo no akora wa sha ase o benefit bi na mebu a but Ghana ha ye nya wu akoda ada be wu akoda nga ni a register so o de ka what you say ada be wu akoda pe Ghana akora bi aba wu bi o de ka wanya aduma dan so o de ka o ba betu ya ka what you say nana ya wu akoda wo Ghana ha say ye say akoda no a wo ma wi ase da no aye bone enti ensre bone facha ma akoda no akoda won ka se obi ho da woni di ne maame atam da en woni di de oje na wo ana woni di ne papa atam en woni di ne nana atam enso ye say akoda no aye bone broni ko wu akoda keto so wonya bone bi a akoda ne innocent enti ajapade na wo asase so ye nchama akoda no nya dai enya bi Solomon ajapade no ye chaye mu nhira no de ekodi broni nsem beta no me no a bone na de no me beba no ye se bibini ye ne asoa bone be ne ye nyankopon wadwere wo fom bibini bone mra ho so the hidden treasures no onyankopon de yintama wo nyame de sie adema wo na na de ba ko ye ne ya Denmark for petrol no mo ni sika mo ne betu petrol and o mo ne western world re kasai o mo ne o mo felo eye abrofo no ye dai e kasai and na abrofo no betu ye o mo tu petrol ni wi a Denmark for na fa kese no mo hwe de abrofo no ye no mo mo kakra what you say yanko ekonya petrol bi a ni akofra because broni se ni hunim de betu de atu broni bra betu maye broni ba no de nhwehwe wo kura na krata enhye da ho metu a memefa kese na mo ajapade na mo dia no mo ma fa ketu bi na Kwame Nkrumah te ase wo ye factory bi ye dai e de maye what you say wo ye oil refinery say ye benya oil Kwame Nkrumah ye philosopher wo ye dai hu se oil organa asase so wo se ye benya oil nti da bi nachi ebi ana wono ne time wo anya enti president obeba no wonya petrol ni bia ya no crude no ha se de be ya oil ne be ya ntase de ya se de be ya yankwa ama na nkonkokra ana yankotode yankoboka nana enne Kwame Nkrumah oil refinery na ye no nana kohwe omo de yankoko what you say enti ye kase ye to petrol ni wi a na kwase broni asoa no de konokro no akono a na ya sa kukuru gold ya ne gold ya hidden treasure ni asa akosoa ni de akoma kwase broni say nana no me sremo ya jimi ye nim nyansa sa gold ye kura ye nim de ya de ye enti monye na petrol mo ya kakra mfa ngu ye kam na ya de gold ni komo mu a no ma hodo no ma me petrol na nsa na asa ya sa de gold na ye dai me catch was a Britain for only gold enso womu ni gold asase enso womu gold che de wo wa nana mesese ya mo ahini anu agimi a wadwene wo fom a da bia be sresre wo be yakoa what you say enti the hidden treasure no so bi pese wonye ajapade ahintare bia onfa no mata awurade ho enti John chapter 22 verse 21 waso onyame ni hu ye hu fa ho bonwai na honyo enti binia so pe ajapade bi pese obobra na so fa ho mo awurade a me pacho aboto mada wodi ekone kwaji skedro fa kwambone nso kokum obi na hwie mogya togu na fu obi ekra epesika me catch o say time obewu okra na wuhure ubewu no wani nkatai fa awurade nyankopon kwaso ntina me say
odi force ka dwa me dia me de sika na ya adwuma odofo me say wo person obo bra no obi so ma mo bra wo bi so atintim nsa gu na chi ana wachi wo ya baifo abusuam wo no wo moa wo no so ma onye yi a me say fa ne bra Yesu ka asem bi wo Luke chapter 19 verse 27 So Luke 27 verse 19 emu ba akutwa butu wo se matamfo won person me Yesu me du so hene no mo fo mo mena mani meku won na me na me tworo ye enti Yesu kura se so obi se o ma na okwa ma Yesu ni no so hene fa ne bra ne yanku ne ma wo me pa cho me na me tworo ye be so the vengeance catalyst in be so sika no what na se mo obi akoto yare ya ma wo e na ate wona wo seresere wo kum wo no so sere David ka asem bi Psalm 41 verse 5 was a matamfo kasa me wo bone se akwai to wato yare a wo yare wo nya nkwa wo bewu what you say enkwaje pa de nya de obenya bie enti wo se matamfo kasa me wo bone se da ben na ko bewu na ne di ba yire fra asase so menua adwuma na wo ye no me se wo abedi akire bi wo se wo ye o yes amasa menua wo do akwaduro so wo to wadu wo po akun no do abefa position na di enti menua enti dia kosui wo da yo so ne nsem afo aso nyina kire se bo ho bai me ka to se bo ho bai wo de ne be di agro be so sika no na awurade ho ba mbonye kese wo ho menua media me de sika na ye adwuma o me fa bode anya so ai me ho no baga wire usura unni enti opa bra opa so obo bra dia be so me sika no mu bi awurade nyankopon sika ode ehye odi force ka jan sam no bra no be som me number 0553 011 926 be som bi opa so be covenant partner opa so be covenant partner wodi osika be wura adwuma ayeye mu odi for bosome aso mikuta taku mikuta sempoa tv no ya da anya wo dia enti obetu yaka enti odi for bosome so ye mikuta mensam sika sei me de boa ma nyankopɔ adwuma kɔ so watumi atena tv no so atena nsempa ete se me ka kire o se bre bia me kɔ altar so biara wo say ni pe wo ya me body problem bia wo dam bia count on me awurade be fam so asevu me ka kire so fia baifo ye so dom me ne baibon sam no ankasa wo fia baifo ye so dom a wo hia one word pe de hia se ba ka kire o say shata anu arabaifo mu nyina shata na me de wale na so na ma ya ne shata wale abaifo ma dispress omo ntime no ni asie biaw braba so sika no na be covenant partner ne bi na urade fam so mo na the hidden treasures yanko assembly some Isaiah chapter 45 verse 1 up to 7 na can sana urade ka kire de wasra no chorus si assembly o was sana urade yanko po ka kire de wasra no chorus de ma so ne nsanifa anointed one me awurade asra me awie bre kwai de ma so ne nifa mu se mebra ma na mayase e wo nanim na ma kodentam na masane sane ahemfo aboso si asabri o awurade de mo sra bi ato me so enu aka che me se wa befa me so abre amana mayase e wo memanim na wasane sane ahemfo aboso wasane sane ahemfo aboso na mabue apono nanim entu fi abaifo abaiburo sam na omugu abusua no mo so mo mayedie ma o magye abusua no yedi ato awurade asra me mo se wo ba me nchen a awurade de me o se be fa mo sra no nyadai enkonyewu mabue apono nanim aboso na wo hira hye mo se me nkonkonyi bra wo se me dai mabue apono nanim mabue apono e wo difo sikadwa nim ni nkuro apono ene nkuro apono na wantutu mu no nkuro apono awurade ba na bie nkuro apono de yantum ene yato nhira dan wo nhira dan wade kura dan no yatom enti awurade se so onya ba me nchen e be so the vengeance catalyst nim sekai ya kana sempo abreton krante wonya be so mu wi a awurade be fa me so ba bi wade kura dan ne wo na yatom no obi kuta ho safoa yade kra do atom no ono de ho safoa gu no botom na ne na achi so e ba iburo sam ofio I am telling you nya bowura sunsumu a na bon sampo di fos kedwa awurade ehira me wa ma metumi anu oden menua emfa yare emu yare bia o yare bia tumri kafa bra odi fos kedwa nchen me ka to say yare bia wonya de ba ebe pia everlasting power palace dem wo benya yare sa awurade di mu me na me ka kira wo na na yankwa ne ntam ebre ne nti medi wanim awurade aka chem pefe oso odi fos kedwa me na mafre wo me de me ho sra go so na me bra ma na ma se wanim masane ahefo aboso na pro biara emu atoto no wonti ma me bie na medi wanim
And to other four, come, I am your leader. What you say? Me no can for. A friend now go for 3 brothers so different can judge and coupon as it. Now shut here, a what you say? And Panibu Bessa, a two senya Titafua and auto a day. A two. And Timinia, a Brabona Ubon, a Kawumqua. A by 4 patata cramios, a one or one might become monitor our bad 3 months in here. You also been for Bimba. Oh, I can't them. And to a Bimba a year, Jack as well. One night, Pau Badio Benjamin and what diabo. Because we need Titafo. Brano differs Kagaman Tawachi. You're ready. Bible said, Baby and Yamitsun Sumono. Now for the other day. Oh, and to be your black. Now, me first some Cassian Tawachi. Now you might win any year. Nana can kai. Meduanim. What's the Meduanim? Nama brem me pass. Not brem me pass. Mebu Mukobre fry, apple. Nama chicha that the other ben. Nama chicha that the other ben. Nami di sumu akra de ani abodi. Isaiah chapter 45 verse 3. Hana me dey. What's it me dey? Me di sumu akra de ani abodi ni. Ya me na yesum, onyankopon yesum. Ento ase sika na dwetɛ wa dia. Me awrade me dia. Sika na dwetɛ me awrade me dia. Ɛna sase ko de akosi yesum mu. Enti hwan ne esum no? Awrade. What you say? Enti so person bi yi a, fa wo bɔ sa nyame no, anya sa wonya bi da. Enti na Yesu ka no, Luke chapter 16 verse 9. Was this so big person di yan fa na homo hwan? One fa na homo mammon. What you say? Fa homo mammon. Ni ase mammon ni demon kese. Yesu se fa homo sa demon no. Na wo do homo no a ehia wa waje akoda afie no. What you say? Me ni am se Bible on ti ase o. Ti na Yesu bai, Yesu anfa ko hwini bi anfa hia ni bi adamfo da. So mo fa hunyade na entene ni bi adamfo. Mo fa hunyade a entene ni bi emfa nya namfo. Ahunyade a entene. Me pa tonye Yesu na kai. Ahunyade a entene bi ni dia he. Sikaye moja. Sikaye moja. Menia me kan okuracho. Menia me so odi fo sika, me nim fomo o menia. Media me nto ko me nim fomo o bra. Me nim fomo ankasa. Me kura tumi. Me nim dia was asene mu. Me pagama ni hwe wiom a me hunu dia was skies. Me hwe fomo ha. Me say money is in the skies. It takes only the wise person to convert the money from the skies into his pocket. Sika o wiem. Akanya nsani se obetimi asesa sika na ma na obehye botom. Enti jimi fo ntimi nya sika da. Me na me ka kire wo. Brother fo sika bia one mo akwankire. Ye nti o sika kwai. O person di yie. O tira ho, obetimi na obetimi bom paye the whole night. And na do na hiri baba. Wo fi bom paye e be yi ankanya yie. Me pese me ka kire so nya hunu kwa no. Nyankopɔ akwanye enye kasa tenti o. Nyame akwanye mpaye tenti nye dede na wo ye no. Wotu obi fie na dede na bababababa. Wo mani pa na. Da bi yenye ne sa. Eye ade aketuwa bi. What you say? For wetu apa na dem. Wo na okuta credo no, ba me na mekuta ho safoa. Bra na me fansie ni na me mie ma wo. Wo so ma agya ye, me number 0553 011 926. Nana, was it maybe at the cry or say the Kaono? Isaiah chapter 45 verse 3. Also, Medisumu akrade ne abode ne ehunta bema and to solve the whole agrade me patcho gold a bonus. Nana, ya no be o can say obi say ne because so nyame Yankopɔ be kukuru gold the other day. Me patcho adwuma na wo ye Yankopɔ be kyerɛ so ama wo. Enti wo ton ne ato a Yankopɔ mo abode ne. What you say? Wo bo bra na ye yi a awurade nhira no no. Enti o se nhira no enya common sa nhira no eye hintade e. Enti bra ne anya ho ade ma wo. Ti no odi fo se dwamani abre. Da bia me to nkra se bra me nkyai. Me number 0553 011 926. Me okuma se sokoban petu da. Bra. Kwasi ada me ya sorry. Wuku ada me ya counseling. Efi ada me ya counseling. Bra wo ma. What for me number da. What to? What try di ai? Asofo no be da o. Me catch us one asofo deceive wo ma wu nkwase awuo. Wo mu ye bebrebe. One asofo say deceive wo mu ye bebrebe. Sofo be catch us enko. One man church from nim bia wo fom. Wo no awi a no akọ to dem wo no so dibirika no fa wo wa. No abodifo. Maton ka TV so. Odifo me sra wo niam ankoye. Odifo boa me. Nana. Nyame ne mo ade ho. Adifo afra me. Ensu frem papa me sra wo. Me pese me nya ni na me so hye ankom ni bi. Wo bi sasa na wo ye di for se pe. Wo ye da hye ankom se wapa. Enya de ohwe nipa na nimu a.
Ye here say waka nsem ba ku mienu miensa. Ba bi obebo ntiri nkonu a onsa hono na ade ne hye. Wo agina hwa. Wo wi na ade agine sika. Wei aya di fusam. Be ka to say di fusam ye enye wuro onsa wo bra. Di fusam ye tumi enti bra. Na wurade mfam so miye kwa na ma wo. Na kenka brofo no ma me. Isaiah chapter 43 verse number 1 to 3. 45. 45. Kenka ma me. Yan ko ntem. Yes, 31. Ko. Thus saith the Lord That saith the Lord. to his anointed, To his anointed. Awurade aka bibi akire me. Metem wo sra so kenkai. to Cyrus, Ko. whose right hand I have holden, Whose right hand I have holden. to subdue To nations before him. subdue nations Before him. before him. And I will loose the lions of kings, And I will lose the lions of kings. to open before To him open before him. the two-leaved gates, The two-leaf gates. and the gates shall not be shut. And the gates shall not be shut. I will go before thee, What dan wade kura dan no ye nye bie to ose ya. E dan yan to mu bie. Ebre bi apese obo wuram. Kofo nsira bia obekwa kofa. Awurade aso di first kedwa. I am telling you. Nowadays, bra, come to me. I have the power to convert money from the sky into your pocket. I am telling you. And you're serious. Bra, that we are never from somewhere. Nana Kenkai. I will go before thee, I will go before thee and make the crooked and places straight. make the crook. Places straight. And make the crook places straight. I will break in pieces. Appointment Kano. And we are this one bedding what you first can get him. A brown do us some other door. Abason granted. And we are in a couple of beddim. Na baby biara. What quiet yet? No. And we are never from so called Teneno at the amount. Umpe na planto kwa. Kokoi. Nana Kenkai. I will break in pieces I will break in pieces the gates of brass, the gate of brass and cut in and sunder, cut in sunder the bars of iron. the bars of iron. And we are never from so. What the bread me pan and cocoasi. Nana Kenkai. Three no say. And I will give thee the Yes, treasures, was it and I will give thee the treasures of the darkness, treasures of darkness and hidden riches of and secret hidden places. riches. Of secret places. Tie ni ye nana hono nko a. Yan Kenkai 3 ni bio. Isaiah chapter 45 verse 3. Kenkai. And I will give thee the treasures of And I will darkness, give thee the treasures of darkness, of darkness. and hidden riches What's in your of car? secret I will places, give thee the treasures of darkness. and hidden. Enti ehintasem no sumuni mu. Obi paso otimi bobra efiri sumuni mu. Enti so afa wo amosumu na wo boa. Me na me ka kire odi first ka jame na me nim kwa. Bra, I am your master. Bra na bedi machi na me fa mo wura ho. What you say? Na me nkom ma wo the hidden riches. Nana, what say? Yedie kura yedie bi ahinta. The hidden riches. Why? What say? I will give thee The treasures of the darkness, treasures of darkness and hidden riches of secret places. hidden riches of secret Places. enti no obi enya kwankyere bi a wonkyere na kyira kwan David. na sikani bia no obekyere se na me ya me nyam sika wo Yeti tight. wo bia no obeka kyere wo nana say yedie o secret enti so obi person di here a secret place nana jampoko 7 no nko ma me Isaiah chapter 45 verse 7 ne tie awurade asem Papa brofo na na chi no. brofo no de ka brofo no wo sori ase Satan Yankopon no ne Satan na ye ka na asem kyere wo Verse 7. verse 7 I form the light I form the light and create darkness. and create darkness. I make peace I make peace and create evil. and create evil. I, the Lord, The Lord, do all these do things. all these things. What you say? Nana, nyame asem ode. Mesi so hu nyame a, who the problem? What you say? Who the problem? Mama tuwa meni abofo na tiwo. Meni how? Me o jeje mi a metimi menim kwa mefa so a mebre wase e. Wo yi wadwe so ne bedi asia, wo na ha ho. Metimi asewo. What you say? Metimi so ayo yie. Come to me, me dey no odi force kaga. My number is 0453 011 926. Me wo kuma se sokoba petuda. Me ne gaga no. Me be a politician. Me catch you say Ghana president. So person your president. Adenti na na. E be do time e be to aba. Na politicians nyina si form. No mu nam sunsunfo so. Ya kwa petu me. Ya kwa tie de nyame wo maye. Enso ya to aba de wi a politicians wo mu nim nyansa che obi a. What you say? Memeti ayi menim di wafa Ghana kodwa. Medical be kan ya dada wo. Me se so person di hene a. Ahenie emfiri nipa, ahenie firi mi wura ho. Brane amfansi akonwa so I'm telling you. Hwe. Brane amfansi akonwa so. Me na me ka kire wo.
Who compare MPD? What do I need kind of echo? You ever quote what today? Sure. Ghana for money abroad, politicians for money abroad pocket. Who compare gold? Oh, sorry, I know the sound so at your book, Wabeti, may quote to over 200 bread. Wouldn't you be? Brania to a near Madaba cancer, Seno. Would you assassinate you at your cannon? God never put back. Who be president, Eddie? Brania to a quano. Ye yet to a papa, a quantity, say, you got to loopholes in yet to your comment, Moncano, not quantity them back. Yet to a battle boy, or for Cuniano. Who tried the 2012. Yamiana Michelle comes in another Baffa. Now, so for me, Tim attempt. Now, not want to be the Ghana president that want to be there say, now, we live to see. 2016, now, me say, John Puppet, now, me say, Nanado, Wabashi, your mama, president was here from your son and in the Guasi. I tell you, or be anyone one back to say your mama. Nanado, but Bunu had to quite reform action of Warsaw. Now, it came to pass. And I remember 2024, my son Sobeka. Who is the next president of Ghana? What are you saying? Come to me. That rather from so and more. Me pacho e be another person be covenant partners and all. Me ye covenant partners. Mo anyame asra mo. Na mo pe bambo. For sika bra be so masene. Na me so me fa me to me ntawachi e mo ho ban. E ye give and take e wi ase. E ye benkum dwa di fa na di fa so e dai. Adwal benkum etu o sika fabra be so masere na me so me fa me to me mo ho bai me fa me to me mu aw na oye die ni nyina na atafo antini anto adu ya to adu a me yi die afri wi diem ya de yare ato so mesa yare awurade di mu na so du sika ya dai aboa me. That is the covenant partners. What you say apam aboafo etu o sika fabra be so masere ti bi na me to so etu aka o onua etu du sika ma me na me betu aka. Let me see me to me so atawati. No adwuma ye. I am simple. A 2% back covenant partners in one. Number 0453 011 926. When my number bet me afa. Papa, what can say come akuma? Me wasika. Tibi no bosu me tua won kase. Nana ketu abi. Nana obi tua obi 50,000 cedi 500 million no dey ache girl. Obi to me 1 billion no dey ache the girl. Obi to me top plane ticket. What if some top plane ticket? No asama sika oba de beto the bottom. Kodi holidays bra. Nana me 15,000. 150 million. Also for bosome. Je na fetu ya TV ka. Nana akabai. Wo ya ka. Na me fa sunsum kasi anta wati a. Me do atem. Onua nyame nsiraw. Awurade nyankopon anya okese. Me de me kura nkrante bra be so sika no bi. Na awurade mfa me so mu awo. Me di no odi force kadwa. We kuma se sokoban petuda. Me number 0453 011 926. When the number